Okwasia besam na nimu fifira prapra ni fie mu asesa de akoma nyansani ne wan yes enti bra masa komfo a wo ye hie ni ye komfo a na busum nimu nyansa wadwene nya adwuma saa wade na wisu ye no wodadwene ho wo ye sunsum nipa na ye sunsum nipa me bi se wo se anya bia no busum ye nipa sika obeto wo nananom abakosem a ye ka kire wo wote se wo nananom ekomo ekobu obi edada no ji sika ye ye da friend ma asem edan pa utimu no advance ye wo nya sika poko to advance enso enam se nipa adwene mu ye hanti okakra wa no obesa ka frenfrem asem ade atotirim se wo sabia mu sabia nya ado se wajimi mini atamo se wajimi na ado sika kwakoma saafo no a me frame nkoka se obi abegimi sika yeah, adesima mamu nyina ha o ade ache nese de che nra. Nana Kesse TV na mo hwe. Hwa mo hwe mi wo Nana Kesse TV. Mo somfo ma ade nyina na o ya de ye Kesse. Kronkron Tano Okomfo enam sadu mo hia eneyi. Ene se adesima mamu hu me na ya wada ya enwumi fan ya enya boni bia o hwe mafade a ebe kire obibi enche pi ebe se ne nansa so ni ena yete sese bia musebe nyaado Nana Agradaa asa ko bu nkrofo e wa asore de majo musika amane o abansem na sede brebi atwam ohini ba media bidi cash can ho asem se no nkom se hwe abo owo se wo woro no ho a sebia musebe nyaado sebe kafrache na nche se wonye wo biemu na afa na asore wo so okoye no obebu nkrofo wi so adwen kese fi se obi e ba asore no a onim se obanyame fie to do onyankopon ne bible be curtains adada nkrofo eni nanu eni nansa etu anto ame ante akora bo nka enene akowie sei na etiefo be kaya be sa ka kire adehyeman ma se onye komfo na adwen kese no no ankasa wahyehe eno hu se ne nkrofo adwene mu ye mre nkrofo adwene mu ye mre to the extent say omo piskasem enti wo diska dada onipa dasani biara emfa ho ne kwaya de be dada no etese de wusu mfidie na ade na mato ano na abo na be di nam no na ayi no eno de adwuma no onye komfo na ansa na ene dua yi me beto me dwumadie isuo yi ahwefo mom yanko na monko tie siesie yi me wo na odeshime odasani bi ede video bi esende me abrochire se nana wonsem aka nyina ye nokre na emomade a wahunu nie menyina mentie entietiefo ansa na no mom yanko ne yanko hwe ne yanko tie na pepe ni ne kaya wase figani sose wase kagani ko ne yanhwe mom yanko hwe ase muti niema bi ase na bible kan no wase wokwasia besam na nimu fifira prapra ni fie mu asesa de akoma nyansani ne wan yes enti bra kwaku afi unya kakra de sika gale no madibi wo cheka betu she masa komfo a wo ye hie ni ye komfo a na busum nimu nyansa adeshima mampa cho sem kohwe na asem tiawa ene de mo hwe ene de mo tie mo asum ni se Nana Agradaa se Bible say tie ni yo Bible say obakwasia ebe plan fie ni sika ni bibia e de abre enyansafo na wadi ena nipa a woye ni interview no me hwe nipa na no woye ni interview no a o hwe ana asese kwakuma anu ana wo minim nipa man sha da hunu nipa ni yie ase kwakuma anu enti kwakuma anu bisa na se nipa ana nipa no bisa na se na onyansafo no ene wu nyansafo o se ene me Nana Agradaa tie ni yo na osasu bisa ekache Nana Agradaa be kache kwakuma anu se hwe kwaku na se sika gale no o mejibi na nka wa ka metwiwadi ama wahunu muntie ni yo nka me edai metwiwadi ama wahunu nyame na meka yo ono no mu asemu kire se onye komfo ti meka kire adehima ma se onye komfo na adwene ene wakonye hye se de nkrofo bebira begu YouTube, Instagram, Facebook ene na sefo ene abefo ntentan ne ma ye fa
emframa mu de kyerɛkyerɛ enema de akomfo edi ato omo so a me yana na asomasi me na me yesei me na mfiri ha me na obi kura mpo edodo no akɔfa Tano din de ato won so a onnim sɛ de Tano na bɔseɛ ene na ne yo ene na akwai ne ho mframa mpo ebi mfa no ho da nanso ode Tano din di adwuma me ka kyerɛ arhwɛfo ne atiefo sɛ momma mani na hɔ sɛ aboɔwɔ sɛ de mo Bible no ka kyerɛ mo sɛ momma ni na hɔ sɛ aboɔwɔ wɔ se wɔ yɛ nitifo sɛ ɛkyɛ mo wura mu adoma nyinaa where de nyame na me kan ayo muntie sɛ mutie ide mo ahwɛ mahunu wɔ se Bible se ekwasiafo bakwasia ebe plan fie ejapade nyinaa de akoma nyansani ana kwakuma no bisa na sɛ nyansani na sɛ nyansani ne wa Nana Agradaa wɔ siampa ene me Agradaa na emom kwaku sika gale no tie ni yo me sɛ bosu biebo asɛm ne hia me pa wɔ se sika gale no kwaku abɛyɛ bia na o meyɛ bi ene wɔ se kama twiwodi am wɔ hunu na kyɛ sɛ bɔne ne ɛkɔyɛ wonam so nyinaa me ka kyerɛ mo sɛ ɛyɛ boapaye ɛyɛ ni da ho na sɛbi sunsum bia ababia ne wa ɛtini mu de ama me kasa ama mani abere a me ene me hyefia atade o me nhye batakari na me mfra ntoma na me nya ahwiu me ti asɛm yi ɛsɛ makoma na de ama mani abere bebrebe a me ka no sɛbi amu sɛbi nya ado sɛbi kafra kye papa ngoma so pa ngoma so anyiri yie mu anyi nanum ode me nya blogger o me ye teacher ni me kyerɛkyerɛ ade me kyerɛ sunsum mu asɛm abakosem amane amamre enuro me say doctor Kesse ya me ka kyerɛ opi odi a opa obese ohunu dia me ka sa me boa wa bla panko no akwara be investigation be se be ka kyerɛ yare a ebebe mani ma mehwɛ no se nipa bi da ho na ahwɛ ne mfem kase otimi kai na kyiri nye sabia mu sabia nya ado a na nanom da wodoma ka me ni se nipa ne kyiri kase ne mfem pare otimi kai ema no eyeye to say lines no abani pare da ho na nanom da wodoma matete hama anu abi ama na dwale ma nu abi ama na nom ma hyebi adu ama na dwale ma dibi agujema ama na punu me dibi ayam e de akakadu atum ama na sa me dibi ama na akoha asante kase wakoha watua bi wanum bi wasabi na ni penalty ba sore gida ne na so a ugidida sha me fo tantai ya metimoni mu a adehima ma me ne mo kasa yi metu ahwe sa ya de da me o kyerɛkyerɛfo me ye doctor na me saso ye teacher ni me nya blogger dabi na de ama mani abra me ka sa asɛm we nyinaa ne sɛ obi a wontie me da ebi a this is the first time wa ebi a ene ne de dika ye ebi a wotie me na wo hwɛ na Kesse TV na wotie na wo ya de Kesse wadwene be o sɛ bi a o blogger bi me nya blogger me ye kronkron Tano komfo me ye okyerɛkyerɛfo me kyerɛ sunsum mu abakosem amane ene amamre me kyerɛ Sumsum Ahintasem me kyerɛ enuro me kyerɛ onipa kwaya obefa so obebobra me kyerɛ nipa kwaya obefa so a obenante me kyerɛ onipa kwaya wonamu a obetuma hwinti wodamu te sɛ nkrane kosia dan krane mu a enkrane no omuntimi mfoma no nka kosia no wodamu te sɛ ohuri a wosia kyekyede akyi a ontimi num ne moja na odasani bia ntimi mfa ne nsanka wo obenante ahwinti a enso na mpem obo ona bepem obo mpo a uhwinti na mpo wahwe ase me ye doctor me hwe yare me ye teacher ni me kyerɛkyerɛ me nya blogger na de ama me kasa me ni abele ne sɛ so onipa da sani bi de bosom sem ana komfo sem beto ne ho so no de begu nananom ho fi me ntwema oda so onipa da sani me ye nana asmasi me ye komfo asmasi me na me ye sei na obekɔ sunsum mu na sunsum mu no onka ho obɛhwɛ sunsum mu na sunsum aduaba bia antini mu obɛhwɛ sunsum mu na wonim sɛ de sunsum sitie obɛhwɛ sunsum mu na sunsum mu odomanko fa sunsum mu enhurumu bia adom bia mfa ma no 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 a kreti sɛ me ne nana asomasi no de abetra se no de gubusum hu fi no osopan bosom na be wie kyɛ no wasema sakra obobu nkrofo ade anya sika na afe sabia mu sabia nyaado obi asabe onna nwini nkwa akiri no mfane ne ntufom enhwe niema bi nkwa akiri no no afa na trade obeka ne sɛ bosom ye na ada
akomfo de omo ye monsamfo akomfo eya atrofo akomfo de enipa bia ni komfo mu na obu komfo bia se komfo mpo komfo ye bonsam se de na dan no ne ye kan se lockdown mimi chenuane na mato me kase sade abo nipa no nipa dasani adwuma kase otimi oba be gina okan se this is the first time wa bonsam aye papa chese ohunu se bonsam aye papa da enam se me ye komfo nti okan ema nipa be enum nsia ete se me this is the first time wa bonsam aye papa mankasa manhwi mantintasuo mamuna ni chie na me hwe ni din na me si bitrase na me che me niema no na me to asoko ba bia meko efri se enam de enkrofo bi de bosom edi bu nkrofo edi din samone edi guapo edi dada nkrofo no na amanfo bia nim se bosom ye bonsam nti no wo ye komfo a obi ahun se wo hia bonsam obi hia komfo a ukotena ka mu mpa trotro mu onpesa ohun po beka no obi hunu komfo a obu anichie empo obi hunu komfo a ohunu se wo ba no amane afa benkum onam nifa no onam benkum onam nifa na osu onam benkum efri se onpesa one bonsam mpo ebebo nsa ho no enu nti ne mani abere a me hye efi atade a me no mo kasai ewiase onipa desani mo woni na ho se onipa desani betena ho na odi nananom din ade adi bone bia pesika na be wi akire wosema sakra abra sunsum bia mfa no na onim sunsum akwai ono okuta ne honhum fi bi ono no akogine dutan tai bi ono akogine dukan kai bi ono odi beyie ne hum fi bi ade bosum din ne nananom din de ye adwuma sam ye komfo asomasi na be wi akire end of the day no wasema sakra na odi be gu nananom hu fi ne de me kwabla Kesse me ntwema wo ana so obi ba betena se no so be gu ye nananom ehemfo ye nananom mpanimfo ye mpanimfo ededa omaya no ehu fi so odi on be ya atembidie do on be ya twiapia abedi ni pa atem de me kwabla Kesse me ntwema wo da wusi ametwa udisi amewo efiri se menim dia meka kire wo menim dia meka menim dia mifre efiri se akomo wei eye ofre nyame na de ma akom yo flow akom asofudie na afa bible na uhunu from Genesis kakra ekosi mpo onuru ba bia mpo ofri Genesis koduru Exodus no onya quotation bienu a wawie ofri Matthew ekosi Matthew Marko ofri se wawie no de abejo no de preach end of the day osmako entitie mako Bible school no de asori akom yenko hu school yenhia ofre na yesi do obi kwa akomtete a sunsum na fa wawie a odo ye adwuma no na do akoma konfopanyin bi na sabe onim de na wama wontete ekoya befa so oni nipa bekasa ekoya befa so abehunu sabe enema bi ani so ekoya ebehye dro amo adwale ya kire ekoya befa so a oni ahonhom bedin kita ho empo se obosom kura ni ho ukoto yalefo bi na yalefo bi wu a woni ma hai anakasa obeka empo sa wodo saso a ba miamu a na kasa beka oposa de sola pampamu a se waton mu mpa obekasa sempo sabe ontimi nkasa mpa sabe nani akata mpa nani bete eninti yesi adene yekọ hyane den ne abeya mane e bona trase efri se awerewreboa ene te anadwoboa kasa so ate ase enti akom yesi de obi kontete a yedene ekọ ne yakoteto yakoche onyansa ekọ ebefa so obekasa nipam ekọ ebefa so ade weka we bom abeyesei o ko panyini bi anim a wo sunsum ne kura ni ho no woni mekọ ebefa so ani panyini bi kwakohia efri se komfo oye ohene o da doma no o bua nipa o hwe yare o ka no kure enipa do ye enhwasudua ehwe so esuan asem ba ye frɛ wo hena ne afrɛ komfo edu odi ade a yesien ko bi so man komfo efri se ye frɛ no onimko ono onim bibi ono otekasa ono onim sunsum kasa ono onim sabia mu sabia nyaado a ote asase kasa osoro kasa ote asase sane a ohunu nempo asase ya ebuba ote ntini adu akọ ni akotetew ya ma onimde ya ma onyansa ya chon haba na akom yenhia bible yesua osofo yesua sofudie yesemine ko bible school okosua efisa bible de asole de sofo de onye huna kenkaya wawie diaka eya adwenkase a
wo beto nkrofo adwene mu to abodo ne gu nsuo nani na da cho nsa beka na sika yeyi ma wa sisi wadam die wosoro enti wo de onum se wo bewu na wakodi de wosoro na ono so de sofo no o hye na dem die wa asase so a mountain house papa bi one ne yere ne ma ne timu ka papa bi ene o timu ne meko school papa bi ne mabi mpo gu aburochire na mako school na wo so ohia ni wa obakọ sato empo buku mpo ne yesi atwara ma abase kotoma no a wonya sika mpo no wato momoni mpo a wo de be yense sa wankwai na wadie na wopoto kontomri mpo aho aye drama wo edan mpo a utimu no obusome advance yawu wonya sika mpo kotua advance enso sebia mu sebenya ado enam se dipa adwene mu ya hanti o kakra wo hiani wa o kakra wa no obesa ka fenfrem asam ade ato tirim ode afen o afenfrem katrema ode beto tirim na mpo o kakra wa nka ade beto kose ade anum kokompo no obesa age ade ato collection ade amano esa amana apie so na sabia mu sabenya ado se wadwene mu eda ho na wodwene ko akiri na okọ nkai dia ene ade semama atiefo eya asem sebe obi adi boni di a na wie ye no was massacre eneme fasa akonye so Nana Agradaa asem aka che nipa se obi a oso ye komfo se me komagya ye oboa onkom dedi kai okom na dwere de toso mienu okom beye de toso miensa wahyehyɛ adwene kese wo ye 419 enipa gu TV so ya begina Facebook Instagram Twitter na sefo any YouTube and na sefo dodo no a 95% 95% say 99% gina afa omo ya trofo busum bi amfa won na dwene odidina dwene ho adasa man nipa dasa ni akrati niema ene yakoje krufasa niema ene ya betrase ene ya yiska ye yensakyere ndi akyere mo anya bi akwa nipa dasa ni si wagimi atabakura sabe ka flawo wagimi atabampo no ne wo krufasas ebre bi atwa mu ye wo krufasa hindu ye wo krufasa isa krufasa hindu obetu komnipa obedwawo aye onsuru nyina gu ho obeye nyankamade obeye ama wasa ede nsuru na gum ede hira gu so ebetua obesore asaba nipa tibiem krufasa hindu wa megina baabi ankasa me ye komfo asomasi da atiefo ntie ne ye krufasa hindu krufasa isa wa megina baabi ankane na mekase me ye komfo asomasi me ye nana asomasi da mekai se krufasa isa ba pankro no ha sabe no papa komfo ye jamfini komfo yi wantwi no mote ase me kire papa blekune komfo no wote ase omo ba ya ombe ye nyankamade obeye no woye ya so okumni pa na mfa woye na mfa afe bibi kasa kire no ye wo ha oba papa mo nchen ebehunu papa no mbekasai na papa mo sere omo wura kune dem ho a efa nsa eguye ya papa eye ade yi ne na efiri so pe eno ano no okoye ne nyankamade bia woye no otimi ye efise ohunu se kro no oba mu be nyankamade no amwa no enya ade betuma boa no empanifo bi wo ho fise kro bi to aso otimi ye ne nyankamade krufasa hindu krufasa isa wantimi ankase sabia mu sebenya ado me nana asomasi me komfo asomasi da enso ne obi ko je krufasa niema ebe yi sika ebe yensa nkyerene a de anima no se woye komfo eno hwe TV so a Ghana TV station aba bayi ofajai me na me ye nana asomasi me na me ye sei beji sika asomasi me ye hwan asomasi beji sika gale beji hwan beji instant money me ye go ade ai ni nyina eye fake eye na ada me ka kiro plain me obia no obetimi Sumsum asomasi me da me nwama no mu nka nkyerɛ ofisa me ka asoma kyerɛ oyi Tano epa ho a ensuo nko a enkron 9 obia ne ma obia ne dom na enso wo abodina na ebo Tano ndi na daso me ka asoma kyerɛ me kuta tongo me kuta tegale me kuta kune me kuta me pesa me ka kansama kyerɛ we was my blood for different ye come what your dwarfs ya me wo dwarfs teto what ya pa bra baby sapankro no ye fra baby bom so pankro no bus stop be filling station won echo no ye fra bom so me nana komfo atati ase enka ne ye fra mu what ya krom
yes me call boso ehɔ na ebra bi ne esusa me kai boy bi ne fa no George no be wale ne nana ebe wale ye nana mo ako na omu firi himan muatia no efa no omudi ne be si akwantimfi ne abol powder ne da be si wo me kan asema kyerɛ sɛ me nkotia mkuto me kuta tete wo muatia wo papa enye fake enye muatia a duru dia hia na wadwane agya wo no ontimi mfa sunsum asɛm nkyerɛ me da fisam pani fo se yɛmfa nkonya yie nko muatia fie na obisu nkyerɛ komfo ntwa ho me kan asema kyerɛ wo wama TV so feska we be yesai feska bra se wo sabia mu sabia nya ado se wagimi mini atamo se wagimi na ado sika kwakoma saafo no a me frame nkoka se obi abegimi sika if you say the bia meka sa asem no the bia meka Nana Agradaa na kan yo o say Bible say enkwasiafo be pra wo fie sika nyina na obajapade e dia bra nyansani nyansani ni waya o se nyansani ni wono Nana Agradaa kire se oni mi nyansanti ena mo jimi nti ena mo ansam sika de akoma no nyame na meka yo etie for sama kwhwe sama koti na no asem o kan yo enti me pesa meka kire se Nana Agradaa onye komfo so fudi a wo so akodie nyame bia mfre no eya adwen kese wo na sofo a ono mo e wo links ena ma kire na kwai ena ma fa kwan bi su no mo ye ena on so afa sa akwa no so na enso esan se boni nsuma boni hintanti ena ne aso dem ni cup asaye ma no cup so ye ma ebuso after okra no so ade no ho kra emfa so be no wo so dimpa eyesra hunya wo eyesra hunya na asabi o saka twa to sere ekra eme tai ba kokra be se komfo a wagimi ne bosuma gimi ena ahia no what do me komfo a wagimi ne bosuma gimi ena ahia no who told you hwe me ka kire mo a so de fake fo na mo betra TV so bo hwe be fie mo hwe me cars mo hwe hwan no komfo bi oba be kasa akire obi alo onya papa akom yenkom ajapade o yenkom pesika o yekom omanti panifo se sa ukom omanti na anya yi a kom ukroti ukom ukroti so na sa anya yi a kom obusuati ukom obusuati na anya yi a kom oyire na omati na kom oyire na omati na sa anya yi a na komfo wa kom wa wuti ye kom nipa nkwa yenkom sika obiti beta TV so ai na nsabihwe TV station bi ai kwatre koso be man to flat tie diri hwe mi fie hwe kasi amewo what do me fucking we are kromfo we are dadafo we are udini na nyame betua uka na benya so akatua efiri se akom nya sika wo akom nya sika akom woni okom ye fe okom shani akom asem che okom shani ye ka tete adifo a ene ya akomfo broni na de Bible betro ya omoda na akoya sofo ye ne ya adifo ye ne hwe oman ye ne kire kwai ye ne ma nipa hunu ko ne no kore ye ma nipa hunu ko ntopo ne no kore fi se bosom ye apenko apewuo bosom se enfo obire enada obi mu obi kwase a obi suma mpo mensasa kan fanade ekoma no oba walefo eni agobone mpo na obi no ada bema oba owokuru hwe na woni na eni agobone wuchiri bone oso obi suma mpo na nsesa ka fanade ya dai ekoma no wodi ma no osefa no afa wanfa ma no a ehekoro no nyamesom be na chewei nyamesom pa tumi ni odo eni akokodro eni enhirawo mu na nipa manipa nyinkyire eni nananom somfi se enkane no ena mabosum nti no obipa timi nyina anya 200 years 145 years the one nyakura no 80 years obetwa efiri se udi no kura bosom kire kwai udi no kura bosom ma hunu de awasa wo ye udi no kura bosom ma wunyini che so udi no kura empo no bosom ma kwai ma bonsamfo ntimi mfo kura enwura topre eda udi no kura so a meka kire opre se so onipa re chechira mo de Tano siso kura enye ye de fi se bebia ehan wo no se duru sumu a esum ne yadai edwane na wa beka se bosuma komfo a ahia no na ne bosuma gimi wadwiri nya dwuma sa wadi na wisu ye no wodadwene ho wo yesunsum nipa na yesunsum nipa me bi se wo se enya bia no
bosom ye repesika obeto wo nana Abakosem a ka kire wo wo te se wo nananom ekomo ekobu obi edada no jiska ye da frani masem da be na wo nananom no wo bete se wo nananom a be komo ji Asante man eji Ghana man komfo a na omwo achimemu Asante memu ebunu memu ekwapim memu kwomemu obi ekobu obi eji ni sika da wo nananom de obe te ase Okomfo asomasi o te ase no wabere pa o yade tatashe nye sa na ye ka se akwada da obi agiska no abe ka se komfo a ehia no na ne bosom agimi edwaye efoyi ansa na nsuo beto na onyankopon end of the day sikani de open nyina dakrope nananom be pa hontuma ama de kete bia wo sika no o ma wa wo mu mpo na obi mpo entima ndi bi efrise wo sese obi kom na sese bia mu sebia nyaado ehia no ana ne bosom agimi dia na me ka cho se yemfa bosom mpesika obi kom na ehia no a enchese ne bosom agimi wane bosom papa no fise bosom epenipa yiedie bosom penipa nkwa bosom bonipa ho ban bosom sayare nyame mo adwensa kira na ntwu fi sumu enfamla han mu abu adesema me di besia bye bye.